sebi professor engineer Adwoa Safo obobo ne braye bibia kama sebi owuye se de medical kalumba amamra ni amane kwase be yikotokonyina sutira ne kwaso a na nso nya fikasiem ana sebi ya se obi se munne ne dasei me kai pa se abra mo ba ha sebi omobo yewura amane yewura kan se wabobra se de ndidi bre ne nim de esikodu no abusua ni nyina nka mom na munya baako na monse na nimonyam sebi asem atia me kai no na fikasiem ntam date mo obi se monkotanse na dasei munye Apostle Adwoa Safo ayi ene ede atia me ene namu ewurawura mu sa ne mo ne nyina unhia sabi abusua na enyo mayi ena mo tenase na mo hihye mo da kama se de be ya mo papa no mo nana mo wofa mo bibia mo be se na nimonyam na chi no niam aye boko nemum fikasie die mu a mo di bewurawura mu die eni wo ba bia na boko asema me kan bo a na fe bia wo mo eni wo ba bia eni musa sabi yewura santehene na mahene na brempomfo no sebi obi kra kwa akura ye de beto ahini mu a achia me ebeka se monko edi a wo feku a wodam monko ye hyehyeye na mo de abeto ahini mu achia me ntena se nka nche se afi a ebesi mu no mo di kai monko ye ente sa sebi ye wo fie hai asem sebi mahene te se de wo kan ana brempo bi kwa afiri mu a omo tena se hyehyeye ne de abeto ewuranim se da sei ene epesi yi ye de hye yero ase monko na monko na bibia nya kama na se ye boye tirimu aka asem se ase de ye papa na ye no efikasie mu na time date no se munya ni se ne ye de ne bewurawuram abe fore mu de esi wonfa ye be sire sa niema no tantan ne basa na ene social media ye funtu no obi asori ya no okeka de okeka ne ye sire sa niema ni nyina enim efikasie mu nse dase atiame se yenye professor engineer aye atiame kan ba bia abusua na atena se ana mo se mo hye da mo de be ye mo papa yi a eda no so no ma ye ne kama e ma ha se bi ye ti akura ni enim da mo be ye no na atiame na be hye da ma mo se mo nya se ye no ye be sere se de medical committee biem e ba ye atiame so abobra o sefata abusua nya mo nya ba ko na mo nse na ni nyam enyenim so bi ba sati so no bobra kama de hia no se ye be se na nimonyam no ko se bo mu de yi mu dinam na fa ha na kose ya mu twoso nka ho asem na ma so miemra na mu nya asem di fikasie ensem ben rewura mu abaye sa ne ma no ye be sere wu social media ba bia se atiame na ase dama se enye no kore se bi se atiame na se ye wo pim so radio akede be to mframam ama manfo hu ensi wo babia ya be se sa ne ma ni nyina no ye nyai social media ene ye de ye sa ne ma no basa no sabi enimdie enidie enu obuo sabi kotokon ne mfie duo no nso ba ye sabi Ghana ye die no ope Ghana mpuntuo no ohwehwe enti die beba bia no sabi na nimdie etire so da ye die nyame dia dom no wode krakra masumdie aba mobayi mo amudi adanse se yewura editu ani se mo papa no abobra ofata bibia mo nyina mo nya baako na mo kohwe na mo sisi enkro na chi na bibia nya kama sa pepepe na se atiame na aseda se sei ensi wo babia ye besere sa ne mani nyina no ye nyimfiri ho na asumdwie emra